Hallelujah. Therefore, Onyankopɔn nhyira w'ananso. Ɛyɛ n'adom nti na yɛte nkwa mu. Wowɔ nkwa a na wowɔ adeɛ nyinaa. Nti adɔfo mama yɛhwehwɛ yɛbɔfoɔ wɔ bere a yɛwɔ nkwa yi mu. Ɛno nti na da nyinaa ɛho hia sɛ yɛhwehwɛ Nyame asɛm mu. Adɔfo ɛnɛ nso mema wakɔ abade ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Ma yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhumfoɔ a wodeɛ woyɛ asoko a wotie mpempem. Yɛda wase nanso wode yɛn nkwa akyɛ yɛn. Wama yɛn akwanya no sɛ Awurade yɛnkyɛ w'asɛm a yɛsɛ yɛda wase. Bra yɛn sraban mu Nyame nkronkron na kyerɛkyerɛ yɛn. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ yɛbɛfa yɛakenka nsɛm mu. Ɛde efi Matthew asɛmpa tinkron. Nkyikyɛmu 23 kɔsi 26. Na mmom no mepɛ sɛ mekan fii dunwɔtwe no ɛde bɛsi 26 no na yɛate aseɛ yie. Etifi asɛm no sɛ Yesu Kristo nam gyidie so ɛna ɔde yɛ akomaso adeɛ ana ɔde ma mmoayɛ. Ɔse na Yesu Kristo yɛ nkyerɛkyerɛ. Na bere ogu so no hyiadan mu panin bi ɛbaa ne nkyɛn na ɔbɛkoto n'anim kaa sɛ, me ba ewu na minim sɛ wo ba na wode wo nsa bɛto no so a obɛnyane. Na Yesu ɛne n'asuafoɔ no sɔreeɛ na ɔmo yɛ sɛ ɔmo kɔ. Na ɔbaa bi nso a na mogya etu no mfie 12 ɔno nso so ɛbɔ ne ti mu pɔ sɛ me nso so mabrɛ dɔktafoɔ ne ninsifoɔ nsɛm me biribiara sa wɔ me ho. Sɛ me nso metumi afa dɔm yi mu ayɛ bɔkɔɔ de me nsa akɔso papa yi atare mu ano a megye di sɛ me ho bɛtɔ me. Ampa ɔyɛ bɔkɔɔ fɛ mu ɔno amu yi ɔbaa a mogya tu no yehu no koraa ebepia no ato nkyɛn. Ɔde nkotonkoto saa akɔso Yesu Kristo atare mu ano na onya na yaresa ɛma Yesu ka sampa mete sa ahoɔden bi afiri me mu. Maame ne daa ne ho adi na ɔka kyerɛ ne sɛ wonya wayaresa wo gyidie nti. Wonim papa yi a ɔkɔka kyerɛ Yesu a na ɔkɔ ne fie. Ɔde gyidie na ɛkɔɔ sɛ abofra na wawu. Nanso ɔde gyidie kɔɔ ma Yesu ɛsɔre. Ɛno na 23 no ɛka sɛ ɛbra Yesu kɔduu ne fie hɔ no. Ohun sɛ na dɔm bebree wɔ hɔ mu so ɛtwa adwo ne adeɛ. Na ɔka kyerɛ sɛ akwadaa no nwuyɛ. Na afei ɔmo de ne ɛyɛ ɔmo no de ne ho fɛw koraa. Efi sɛ bibi edi adanse sɛ abofra no ewu. Na Yesu ɛma ɔmo nyinaa pie kɔ abɔnten. Na osu akwadaa no nsa ɛma akwadaa no sɔre gyina hɔ. Na saa ɔnwadeɛ yi ɛnanteeɛ ɛkɔ baabi a ɔnwadeɛ no obiara teeɛ. Adɔfo ɛnam ne wɔn so yɛate saa ɔnwadeɛ yi. Yɛhwɛ saa nkurɔfoɔ yi egyidi a ɛma wo sɛ yɛ Christian abrabɔ mu no gyidie nka ho a obi ntimi nso Nyame ani. Ehia sɛ de gyidie to anama. Onyankopɔn na yɛsom no nankasa. Yɛmfa yɛni hu no da. Yɛnso ne mu da. Yɛnso yɛgyidi efi sɛ watumi asoma Yesu ɛde na bɛbɔ afɔre ama yɛn. Yɛgyidi efi sɛ ne din Jesus no ɛne yɛbɔ akotodwe nyinaa akoto na tɛkyerɛma nyinaa pɛm ka sɛ Yesu ɛne Awurade. Onyankopɔn wiase ɔde n'anum kasa na ɛbɔ wiase. Ɔde Yesu a ɔyɛ asɛm no na ɛbɔ wiase. Nti bibie di adanseɛ sɛ yɛsom Nyame a ɔte aseɛ. Abraham no mu nyinaa obi asom no. Ɛno nso wo nso gyidie no ɛma ne ɛnsa. Sɔre waka wɔ gyidie mu. Gyina ma w'abusua. Gyina ma w'asafo. Gyina ɛma nea ɛkɔ so wɔ wiase mu. Ɛno nti me ne wo yɛbom yɛkasa Awurade nokwafoɔ. Yɛbɔ mpae sɛ ma ho nkronkron kenya yɛ gyidie. Na yɛde yɛwerɛ nyinaa hyɛ wo mu. Yaredɔm a ɛtete yɛn. Yɛde wo mogya no twitwa ne nyinaa mu fi yɛabrabɔ mu. Awurade ɔsɛefoɔ gyina to a wɔatu de esi yɛbusua so. Yɛbɔ mpae twitwa ne nyinaa mu wɔ Yesu Kristo din mu. Obi biara wɔ abusua no mu ɔsɛefoɔ no akyekyere no. Yɛgyina gyidie mu ɛsɛ na gyina to ɛwɔ Jesus Christ din mu. Ɛgye yɛn mma, ɛgye yɛ
kunom, eji ye yerenom, eji ye busua nyina fi osefo nsemu. Obi biara osefo ne de ne opeso de ne ye hanama ne sen. Ye gina Jesus Christ udina ena no pay aye nsankyerene ma ye hui. Enum ne ye gina ne de pan fa hodie e de ma ye ho ye busua ya safo mpanimfo ya sofo Ewurade ye tumi awodi ama ye se wo mai ye gina mu ne ye kase ye sobo nsam gina tuo nyinara e wo Jesus Christ di mu ye gi ye ho e gi wiase e gi obi biara de ne ho ato wo so e free sa osefo gina tuo mu ye gidie kya ye nse wan sma wabofo akofidue bie mu e ye fidue bie mu adwuma na na wie ye no ye do kase ye nyina amma ye da wasese wo page obi agina ne nan so ye da wasese wo ma obi fa ahodie wo ma obi anidaso wo ma obi ahoto wagi obi Ewurade aba ne gidie mu obi a onfa wo nso ye da wasese wo yi hu adi akye no na wagi we di se ne Ewurade ne kraje nkwa ye da wase ne dey se wetie ye e wo Yesu Kristo dim ne abompa ye amen.